Yebesieki alphabet. Yay! Hello, I'm Afra. Me mama nyina kwaba. Ye friend me teacher Fosu. Nene. Ye ba besua twi alphabet. Ye be hye free a. E dia kwa kwesi e. Mumie hye I'm Afra. Atwerɛde a edi kan watwi alphabet mu no ɛyɛ a. Semeka monka ndi machi amafra a a a mumo maya de pa amafra a enhweso a akokɔ Akokɔ. a akokɔ Akokɔ. mumo maya de pa emofra